for what you for no maybe a new chrome have you. Because obey yes and tear from the time better a baby so. And I be a Santini and a Santifo. Akomfo free yemra. Akomfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananom ahemfo. Nananom ahema. Nananom chiame obi a wukodi hene. Anase akomfo mpo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananom entoma yetutu eguso edeko eyie. De eya ayefro kente papa bi edi kodwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope abahema dukwade bobo wonsa entoma wo be flakente papa bia obetu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na ene ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanoma fade de a aha ena obenya na moroso sayakase asante yo manya nyanya ne kakeke enye numdwa keke enye se kasa bi ena ye asantefo de ena wo ka ne saa ewodi efire ewa abose ebra kwasi kokko sori ye na wo ye de mrento asem wo ewo gokosu no ofufa na foforo no Charles Makati di be pia ni ti eda so sha asante memu a asante edi Queen Elizabeth ye ani English broni so enu nti na nneyie no English broni no na do dan kwa kufu adumpo ye Ghana mampanyin no osi English a ne bag bo na chi se school ni a wo ko school nanso sante hin esi English memu a ye gina cars bia ema ono asrafo di nanim eme ye de no enante eko ekira asante kase ene asante se de esi so na ebai etira ayese osono no mo nyina kwa ba matena se ede mo ba nyansapo kasamfonyi so nyansapo na waje so se yesane no madwemba ekwan so no ti okru wi okrawe ne obrawe ngma so ne nana ene yen ene yasa babiem atetesem afutusem abakwasem de adesuade ye womuo eno enti na nyansapo ye wo ho eya nwa ho ase yen ye ya asantefo ndi na da bia no ya ne ye pase ye kase ye asantefo nana akwa abai Miguel Sumnia. Oho ye de. Oh, metiapo. Wow. Metiapo na sisi trend ni ye trend ye. Ya trend de say. Ai o be trend. Wadwi mu do. O ka nyansasem. O de asem no to ba bia eda. Na obia nso awai wadwen say o be kɔ no se de wuwu koi no. Menya wadwen say o be fa na hongoro so. Oh, menua, eno de tan de ba na so. A wo si menua sunsum nyuma ho. Ene akom nya hunahuna. Se Ghana for ye mpene saa o ga unko bi mpo ukodina kew anazet na obi ahu se wo no ukobusum fi a fa ne se ukọ wankasa wo fi ti se de ukọ manhia je ro bi betima ye o unim se Akomfo no binum ene yasofo no binum ubusa ne question na ne boafu no kre se o ase adedi na obisa ne question na ene di na obisa question wo be gina so dem se dukubo ye tro de koma Ghanaian tiafo enye ye Ghana fo enti ene Pentecostal enye dukubo na nso no title eno so ye tro de koma akro bi sofo na na ebo eno de na ewodi awope enti mi be bisa sa question se sofo e ene aware mienu a mo se enye no nso ye tro de koma akro bi enti nye ye Ghana fo enti ene be ware mienu a enye bone a eno de ade na ase akwara me bisa da mu kura na ene se oti obi letter no a wo kromfo ai ze se Christopher krono nko a letter kromfo nko a letter no mate ano asem no abisiafo we ye nwum kura nke be ka se aho ne edi ka de abramo no ye be wuransem na nkasem Vim lady aba abonten no abebsere so sere no enye wono Vim lady a Vim lady na hwan oh Afia Pokuaa no wo Insira FM minim se nanka owo eye ye nua ye papa despite ni radio station Peace FM but say minim so host no I don't know okowo e wo abrochi US name no say ababa ya ne na ase propra se futukoko ni a afi ni wa piano pa no was oh yeah kwa my PSA Afia Pokuaa obi a wa twakate wo de meba wono ai wono mi hu photo bi a ewo ai Onua TV ai
ono ho asem ne be on say ono ni de Afia Pokuaa na Afia Pokuaa nso original Afia Pokuaa ye nyina enim no efiti tina dodo na em say da na ebi iko no so yate Afia Pokuaa no akodi otumfo atam no no akodi oh da be sa Afia Pokuaa no onya sa enti wa ba bontan be pacho enti me ka bia ma me nua ba mpamcho enye sa Afia Pokuaa no na sa Afia Pokuaa na kan ko ntwa cat aha ntwa cat na so mu nyina kala na ya yepe na cat twa no ho asem wo ho me de mesro ma me nwi ade asem ba ye ofufu person no mo nkwa ade sesi a na de ne de begu aduane so enti mu nyina munim ne abadada ma ntwa na nano no ma introduce me topic ko ma menye munim ne asi dada matene ye koso ene social media ne de wo so na akono ante sa ansem bibia na ese wo nko social media no so me ngwe me nua ba papa bi Afia Pokuaa na ahofefo odadodro mu ahwene bodombodom na tuntum se wio se o metna so na eja wonum edi twa santehene na oye santene eka sebe ensema ye mfrani ma asem ede kire sebe ye santehene santehene na me abusia panyi kwa metie obetimi edi se adwuma no watra de ko santehene so no bo de mu me hwe bi na yemra ye ba ye besua de kaka me second oni pa me de ade we be mfomso ne be bo no sebe e ya santehene adan ena mi asantini ena asantefo say yampasa asanti etimi ma $3 million every month adenti no monko yo ma de enya asanti bodo ye tu okroma nyina nya asanti na free ba so ya asanti so wosika adenti no wanyi and because ya ma akoya se sebio mpedi asan apart from otumfo no ni bia ni kroma biem afebo hu modi mani kutu wi si amhunu mienu santem no modi ye hu menua ba papa bi Afia Pokuaa kwawuni piesie ne nsema okaye nana akwa babiem we your official welcome afi na memo akwa ba angasa minim se watwe bi wate bi wonte kura de mabon hasisi ano wate akọ edi kan de mpese mbisa ne se ebre a wote ye no ankasa no se na woni padua eye o menua medase mete ye no video no me hwere ben prensa na mentimi hwe nsi na emame kai tete ene ne esuni ye ban a asante asesa na nka ene tete na nka maami wa ye dom eti asante hene ka asemato kanitinya ne dia ne wiase nyina no asesa ama ne ko bi mpo o se yefra ne tilapia ani esa woke wiase asesa ekon na twam na de mesire nyina se kabima minka bia ba Ghana no amwaye okay amwaye kra okay so ti ase se nka obi a odi domanim edie untimi nka sentia no firi se onsuma won se hype no de do no e na asantefo yese ye besom yewura ti se uyo okwawa som wura sabi e bia mfrani ma asem ye oka kire yewura yi untimi nka nkire ni kurom hene nka ni kurom hene enim ba bia wote ke bia be fa na kogina hemfie ba ye de asante ya no portable ba mansan no ma no ye ne eboa wo mu kasa na wo ka ni nyina kire se wo ye santini because wo ka me se na se wo se nne obeda na ho kwa metua na wo sora betua asante a ye de na se nti hu dwiri won o me hu dwiri mi pa na me hu se wiase na sesa na sebe enkwan dwoa anosini bi atimi ka behwe cause kanena kantenkrechi afna na ye adwuma da ka ba be fa akwanya so maka kire yewura se ahumobro na doso yewura nsanu num we ekura ni nyina ya agrada me na meka sembo ya kire mo ne ne nsanum a ekura no ne nsanso anum ni ya agrada a wode abufo tene wo so sei yanko ya chi kohwe ahemfo wa santimam se hwan na wadi mfrani ma asem anase waye mema sem otumfo atene ne nsa hwe ne so ne hoto no wa santimam a omra bonten beka mi ankasa me kurom hene wo se bonsu otumfo atene ne nsa hwe ne so ene yasie no ya wa hemfo bebre wo otumfo atene ne nsa hwe so yasie wo mu ne no asante abafo cause you the dom and the tishiri kuro unim say asa atete no ne de nipa due bosom ene fa nipa due bosom biem ensesa ya aba na kani tinya ne dia na de ba kwa me were hwo kra wo station ni say first ni nim say be social media ena na obi atimi so kamera woni fie ne wa ye de open na Appiah bonten na Mansan TV nti mpanyifo ni TV station ho nti yemu say ho say ye wura ga manche
ono pona ankana ye ne dia no so obu santehene oh enti se wo amu santehene na ayede ade ba koye nwanwa no se because dwumadie bi e koso ade se ye wo producer wo ho ye wo cameraman wo eto da bi a asem bi a ye ka ne ani ho so obetimi a break anaso a stop yen na wa man ya ye nsesa ne ye koye nim enti na de mi bi san se production team no wo mo wei producers no wo mo wei programs manager no wo wei e plan work onso mo sha ase no ye nua ba ne ka se domahene a enkrofo de nani asi wo so no wonye hwe santehene na ayi bibie asem ne omye so e media ni esa wu ne se fidie free 2021 na domahene sha ase o sheda na otumfo bie na no daben eno na me nti ase because ye ka obi a waye bibi amen ne yie sa tan no odi ba eye domahene menkai ebra edi kan ane bere etwa to a otumfo na sha ase se ono no na mahene wa abobo mu de awie na me kura de metima ka se wo ye santini amu anenye because aboa bi apeso odoro saade a odene ho bata praku Afia Nega kan se bi osi to be an asante no eye calling eye fre enye se obi a keke na obeya asantini enti ma wo asante se mu hia meba menim se me producer was a video na okay yanko onse santini ne kan se bi wase ma wasante se mu hia menim se eno na akofa problem dia beya enti yanko re se video no me pese ye hwe na ye hu sene otumfo e ka asasem no asem ye kusabe ye kronto ono ye santehene sante e oda no asante na ye kan ye amama nya asante mantem kora because etra etu kwai kwa abrochi beni nyina ka ho na me hwe beni nyina ka ho anwere nye ye wanwere kotoko ye wanzima kotoko asante so se Ghana enti ye kan ye amama ne ntra no a oyo henkase odi domanim sabi ontimi ma meka no onka ntro se emo asante se mu hia ya toton asante samase it was mo asante se mu hia I don't know say I want na binum hu say tribals ye commenter sante ni make ye na minima de kronti uri ye go video ni mra enti mum ye re sa eye emfonyi no ebra na otumfo wo kasa asem ne ye mra sisia Mrantia ne maba ne nyina nya do ne nya akoma pamfam asante man tede na mu ye no emba nyina timi twetwe di agina ho ma asante man sana me hwehwe free me Nananom nyina ho sese ya ka Ghana ho eti emumra ne nhyehyeye ye di so memo bia wasa Ghana fo hunu ne se wo ye dan wuntumi asa nni asante free Ghana se muda amoyefo asofo when wuntumi nni asante free muda Oka so be yi asante afiri wo de tai beta ye ebebu afa so nti mom ye nyina mom ye mfa do enkambom ne entra yani ye tra dem popo di ti asante man ye nya na enye ye ye de troni nkabom na te ha mohu mohwe we sagranti war ebra na ye sa afa chen na ohene e ka sa asem se ma wasante sem hia etimi babia metena bia na me kire machi me kire babia me firi me kire mo bia hu se empo no me wakwahwe apart sem ya metia no metimi nya okodro kasa me ba na otumfo sanse otumfo Pokuaa papa efiri ache entimi de hwa me ho ena fom sa se otumfo papa kuro wo be firi ho what you say entimi mama sante sem hia me enti opa ma so anwona sem hia ma obono sem hia ma won kran sem hia obi be ye no ho se oye kwawuni o kase tia sante hene onye kwawuni so wo hene wonu kuro ma onya me kase nti obi hene da woni asante ti sei menya so kwawuni pataku no mafa nwanwo madura mo hunu bia
Ebinom say Obokom say ni pa say oni maame ni papa o. Okay. Cause ebeye the papa anyi the papa anyi nyinsen no. Na ne maame so te ne koma obi. Nti wanya ntete bia. Me wabaya dis obi atete no ofie bi. Ena na wi tofi na aba no enya menwanwa. Nti ama ka kire yewura say yewura ensem bi wa prewaso o. No pa chese. Ah wi tofi. Na say gero hwe na no kura wo hye. Wo de hwe no video ni din bo so wo check one side. Obi a wo hye bi wo check one side. O chichim na no. Wata ne jonki. To de bude mo hwe video ni din. Wo de mpanyifo a mo hwe video no. Mo hwe video ni din. Wi tofi. De ba mo wa ye o man Ghana mu no. Awurade. Na we no the asem na no kan kra na nyina nia masa ono hu ni pasa kanka bi na da ho ye be sere wheat of na nyama wa fa onko hye me se me ni me nkrofo bi ko wa sa kropon kwa ye adwuma nkrofo ma me wheat of bi ma me di me dem nim set of pa na ye de na me di me pake kasi kwan finfi na onim so ogina kwan finfi pake nchen kra si kwa me twamani a kan ekwanim chen aka akora bo de bobo me so chi pake na se wakodi wheat of ba kodi wheat of no mo sere me no mo se na tofi na di onu adom se wheat of na mo se munnim na mam bibiem do nya me num na se wukura wunnim se wheat of me nim da mo do mu du tofi na mo so mam bi ti o ba ya se Afia Pokuaa ne mo na guchi wo mo fefe bi o ma wheat of jai me nya na se mo ke be firi na no ba mfiri wa no ma bo se later wa be pache o wa pache onye se o be ba pache ade akura anche so na ode krata aba abonten anya wheat of ya we be si dia asa ba bi nkura se wunim se wasa ukọ ne TikTok a o video a otumfu enane ana ose tite omo baba wodadu do mu asana na kasana maritie we ma umse na santimata wachi utumi ada dia me hu pepe se o be twanwom o me na some ye disappointed musician the boy na hit me aya de me wo force we dey lumba enfro ma ka se chance frem na wo feature me boy ma bon we dey mo fantaki lumba mai me wo force song a hit no kwasem ni asampa gospel song pa di modern me boy se nya sika amfa anye to na man sentro for amama me am se metie etimi disappointed ko hwe ni TikTok say me kana samfo nyini we wo ho wode otumfo picture ato ase fefefe na ene wo gina won ma wo to sa nwumi ebu otumfo abaso enti edie ne si ya all of a sudden ekofrim wa wasa adane abesi bedi esabe ensemu se ide che na sa unim se asofofo bebere bodak bo wheat of e won enkom hye ne botu wuro fatokro mu to awuro ebi se do ma hene adima bedu ana abo ne pa wono ombe ya adwensa ana wedi asem fa se no mde kwese bi no de na kamene ne ya adwen ne se ne wo kan ya adwen ne se odika hye ase se adima bedu nya hwe na adima bedu nya hwe ne sa asem na no mo kan na fa adima bedu hu bai debi o on se penyifo se asem adanse ni hu no ye twa asem ni ne da danse e na wo onya asem wo court a magistrate no nti ofie ho lawyer no nti ofie ho se kan wasem kire me am fe madwen toto ho nti me de madwen toto ho a adima bedu akofa ne bai wa dey onya hwe e na ne topic nko na mo ka mo kofa wheat of ni bai a wetina we say o mo ma ne bienu no mo sha ase nyina no mo di wheat of ayi monaguchi ne ayi no so no so ne hwene mo nsomade ne nsom nsomade ne enya asem kotwa ka dodo ni kura pede Ghana adodo for the second na monka pa cho mo na ye nua no anwrafo ni bia da dodo ni won hwe da chiye anwrafo pini o ma hwene mu no ma so msa o dodo mega o ne ho tatu na chi pa jai ye woni ma bi wo ho a Sante hene to ho no osombuma oman Ghana ne wiase nyina o da bia me kasa asem na I continue say no ya na ensem bi wo ho na ni pe ka hwe yeso ya no o ya bi o pa say better ke e ba say media atama anke so betimi adi pa ba yeso ya dwene ho say ya ware ye ho ye nkofa ntokwa mfa ma oman nim emagye hwe asante no eye wo man wo obesu asante so bia na enwie wo ye say dia baba ndie no kwasem ni kwa man ne kura nya enzo betwa ne su cause wakoka beka no ade a mani age asante mabunu a omo wo social media ne se omo kire se omo do yewura na ne no so emro so dodo emro so se de wa mu krom hene no bisu mu krom hene se ka menya platform nka kwa man hene kemetima hwa bo no se de yenu aba yi twa bo yewura yi enso wo hene due mante na se wutimi ka se yewura na naso bibi ntino se ne nsem me asem na onza ya sha se nyame pese me repeat words no wa we nyina ensi o ensem na no odi o se otumfo na se na son enti asem a wukura wutu esu atoki asem oba hwe ba bi opantan no afono hihye wo de kasa asem a kire woni manyamfo sei
So ti ase na wo otumfo last born kura won ne yepe. Otumfo ba yi a oba yi hwe ne nnwuma. Eso kura won fa ntu ne ho. So ti ase senka otumfo ba yi una wo kinini ne fie kura nka ope. Wo mo fa ne se enkran wo ne de obetimi atena keka de ope bia na. Abi ona betimi atena enkran wa keka de ope bia na. Unim se eye wo mo hwa wo ne betwa abo wo. Ene social media na social media wo mo ya ade ne se wo ya ade ne nya ye ba ka kire se masa de wo ye ne enkoye wo. Ebi se Munaguchi wono se adwuma de friends bibi jejewa okofa ababa e ba so anu wo sa so no so ho no se oya santini na obu yewura otumfo ababa no program no o mani nya akura ye e wo ho o ne wo mo ya adwen sa o mani nya ni program okay o mani nya ni program na emom on hwera no kasa yie free say program ne man nsa akona no na emom on so wabusun obehwe wo mo ntia na nyema bebre bi wo ho a yen se da entake ne person bebre enkame to be boni dua wo udua boyi be to boni dua yewura ka no no ko fa na ko to antinta video so goguna ni ma se Nananom post for be ka se fine case we dey Nananom ka fine case o e be to boni dua gentle kra awie no ase na brabo oyin kese se nye wo enya wo hwe oni watem wonka onimu ana wo mfa wo ha obi metu nanim ma ne mpam wo ti yesi asante hene manfo medi ne ho adanse ya do be ka se asante ne hype no oye niema every day metima ka se papa na nse sika kura no e be bro almost 3 billion or 4 billion one day na education fund enya asante yankwa the whole Ghana wo vana esane nam nkurase a ehwa yarefo enuogu ko nkran okwa gama nchewe o mani sika se onfa mofuto enye one na ekohwe no bo wo se uwo bi a fatoa so ana uni bi so afa hya ase enti se obakọ school nkran na se papa na ye bibi wo hoda enka wana yensu nyansa wo yokoye ne mfante yensu ne nyansa nim se na no na me kasa se me ye man hina enye hu se wo yi 5 billion ka me so me se da application bi ma frɛ no na me so ma ageme de na me de aboa me kuru we eya akonya na aba 5 billion no kura ye wurade ko ye no wa ya de ena nye obia na asasem we yon obi a wo hwe me bia nkonkohwe Kofi Kinata emla na yewura Emma speech ani din ko piem so wanto nyum biem kura wope Kofi wonim sa pokura wonkom pono kura wonkwa no poan kasa kura wonkopum oba no aye sei hwe papa we atimi ase se otie wonwom na obi nya waye eye privilege you know easy say the whole world it is okwaje award on tab e kura 50 ene sa kasa we enye pe and amana sa ye unique ne say we so de wan kana sante kasa nkwa ne akase entra Ghana brofo babia obia it is do nim Kofi Kinata kro be para hwe o ana akwa be no tumfo bo ndia ka asem I just say nanse de nam say yesi me the camera esi me bosom so nti yen TV da yeso so yi enne say obi fa me video a ana so fa me picture na o de akwa opeto so trend bi enso so ne beduru Afia na mfie mienu na akwa bate say yemfa ne ma nsie nipa bi nti no wo ka asema na wonim say no ma memfa apo we emma media fo say ablofo no mo di social media ba ye no omo bo nyansasema no na omo bo agimisema no nti omo be hyehyɛ nyansafo no ma hye nkwasiafo nti wo kan kwasiafo ho ama ne nyanwanwa anya nwanwa afi bia omo de update ba YouTube no din hyehyɛ foforo ene mra foforo edeba nti anya nwanwa nti se onya platform bia kanyansasem aboa wo na ye yuko kan kwasiafo no ho a owura nkoho asem a wakan ebeda wa onya gogo a sister na odi otumfo atam na bonse na apie sister na odi otumfo atam na apie nti wodi e se menuen se ye fa maami a odi otumfo atam yi na yemfa otumfo baba yi emfa ni nyina ho baba de otumfo baba de okọ akiro yempa ne nanam ne wo fa asinu nu bi no wodi yemfa nsa se oba bia yo ba nti ne yewura bu ma no ne yehwe gabo no ewa inu gabo no mu wa so hwe ye nua ba yi a sebe obono wi tofi na banani na chiachia na no ina wo kansam yi o kansam na ni abere pa we di mi nana hwe e wi tofi no ni de tumi ye sese kokam yemu amu ai ko temi yemu aduane ni sese bia ko to wanya ti bonkofo bi sonso a wo mo ebo na baso se wa ya ade ade ba ko a me mesere ye wiase ni nyina ne se panyimfo se ye keka mafunu no ye keka madampan ye kanfo udu aforo no ye kanfo wachacha unya firi soro behwe fom a obehu se wa furu du ateato na host no wateato dana what say host no wa hwe ase dana adenta ase de wapu wa na chi no
maintain so ahwe aseda na on say nyame abode ni gu ahodo oka wo mo na ase ne to mom e wo na chi ha enti wo wonam pa se na ntwa acha mienu e wo na chi e na ne to no so aye sei enti imi nua ba mu na buchi ye musa se be ma wona ne tie no ne sasu bi ti se otumfo ana o debi no nyasa na ne papa kro wo no ne sasu no otumfo no nyasa na busua panyin so e se otumfo ye ba akope ebi ni ba bia bi nti nya bi o ba bia bi asantefo ka wo mo ho onka o ye panyini se president for no mo se adwuma bia emfa mo wo ne emfa o man ni sika mo wo wagya o masi wona abaka etia ye hene ye makwan yo na de la ebre bi ye ni udi nkomo e ma me kokan se peace council for no ana afei nsori feku ahodo no ne ekosu ya ye wradima bedu shase ye ne wo ma ye din kan no kwasam ne se otumfo se tutu enyi nyansa na abuso eno no ye na nyo se obekose de doma hene kwa kasese sa me nka Ghana nkeja dem menso no san krofo ye nti wo bia se obi ka che doma hene se papa jai ababa yi beka aburu nsem onza up to now peace council ka hwe o menua peace council assembly jai o jai ka twe se de e tan mo dada o e se de e go so social media mo bi mfa se asante ne asantefo nko a o eye oman o ye benya kwawuni bi a wachige na oba wai ne ha oh na go correct comment na so we se me me nod na but me ka no kure umpo otumfo ye ba akopɛ we se me dia me ye wei enti enye se be ye asantefo nko na ye so otumfo enti na ba ye wa ranga ye wa mfanti mi fa se me mfam me ka se omo a ji nsɛm ne ba ye no MP no ma etutu sika no me ka se ko check ma wanya sei no kwasɛm ni ebre twa to a me hwehwɛ mu a me check ye no na mrahye bedwafo a wo mo ye asantefo a wo mo boa ye wurafre wo mo so mo meboa no on se me dika ga so o mo nyina agye sika bom e de koi echire no ankrankra wo mo atua kasa akwa akotue bi no o mo nu 10 ya wo 47 na wa asante mantema enna me no kasa ne bia wo ka wo dia mintimi nkyere but ebre dika etwa to amesese ye no na o mo ankasa apart from so mo ji sika bom mo yi sika wo mo abotom sika sa de akoboa no na o mo nu 10 yewra senso boache yewra muntaka Muhammad yewra eye oseche mensa bonsu ani nipa ba se bienu bi aka bi ene wo mo ankasa che da to mbotom sika se wo mo de boa yewra se omfansiesie komfa no cha ya asabia kohwe ho yade ho ne nso eno nso yade no omfansiesie eti de ho no ninia on se we nyina obeti ni social media se MPfu akotua sika bi ne ho nkro ne ba eno abeba no yare onim de oka Afia Pokuaa yi so kan wona semu onim ne oka eye binom ya se otumfo esori ye na osemi ye komfa no chia ban ya asabia na mama nka asem we se mfa nkyere otumfo be ye komfa no chia ya asabia be siesie firi se oye nipa adwene nyansa da ntimu ne nananom na yare eko aya asabia ho me kan nananom anya ye ne e wa asantema ntema nko a komfa no chia ban ya asabia hwe mensini maako base edu 10 regions awa Ghana hemprempren bia yare oba enkuru ne Afia Pokuaa na otena UTV and Onua TV a no oka burunsem no oba hanom behwe no yade endi se eda ho na ban sabia komum nanam mamenka aban na ehu nyansa sa ya sabia na esei enti memfesi kan kohyem nenne cathedral no de akotu ada ne swimming pool a eni pa edware swimming pool no $339 million yede etu sa amana no mono de ose me wonya mrahye bedwafo wa ha me wo me ho do enti ma mensi nkonwa na mensre wo mu taku sempua the last time me check here no otumfo na ankasa e more than $5 billion US and wo de akwa akohyem a wo de eboa se yemfa mo $5 million se yemfa nka ho ne yemfa emmoa na ne ma enkonkan eto onu ankasa ne sika wotua no eche ye nyina ye wo santemantema ene Ghana ye boa no de kwakoye sebia ku oto o nananom owo enuanom o manom owo abusuafo tinko betumi ahyeda no ne yoku abusua na tenase na nko akyese sika we sa maybe $5 million dollars na na say $5 million dollars no monyina muni but o se me disisi ya asabia no se be ya Ghana ni bia obeba ya asabia bia no beto na we enka ne boni ne say entina na enye se eno na yi wo mu ya
se an ka wonsu jangu aban ni mum echem de bi no mo kan no onsu jangu na na danko akufa do chem na nko no mum me na nsem hu ni memre ho yi se ye tua sika akọ Israel se ebo no eye $1 million sabo na ne tetrete enu pizza adaka ba akọ ehemfo ne ton sabo we ma aban no se wo mo de Israel fo no wo mu nyansa da wo mu timo sabi wo mu nsa wo no won nwene enti ewura abekwa koto bo we dabi koto bo $1 million eno ni swimming pool video no nya biare nya bi hwe mu koto bo no kuro be so ye ko Israel na ye musa se oman Ghana the whole world Ghana ni Israel kwa na prekese wo nti ade na ye ni sabo ni bi wa ha nya bo nya bi ni tintim atie ebo be na tie ebo nta eho ye enti na bibini no ho onse yan kwankan unse Israel me no kase no me nua enne akomfo mo sori tie me nyina no me da o mase no munim so mu gu manim ase ba no munim so mo pagya me ba e ma nipa nyina ehu ebo we ena ya tu afa play akoto de aba o man Ghana na sabo nsambo we se bo asem be ba beto ankam de hu mfonyi ni be che ketua bi be sei ohini bia wa sabo nsambo ni bi wo de fie o e frene bo nsambo ena nkremofo ko meka wutwa ho hia no ye de yakoto $1 million e de to aluprim na oni me de anwanwa e be du so hye gina bia no container no edamuo no ene ye fa asofo no mo ene mko ja container no obi ade ne nsa tutu container no say in the name ene ye bomb pa yiguso ansakura ne ye bie container na no ne ayi buo no na ekura mampanyini se pizza ode kwama ne na wodi birthday no oja de ato amana num $339 million amana enti obisi won de na se wo sa ba ya wo si hoyi wa hunu buo we anka no obi on de wo se ni nimdiem ni nyansem odadoma no a o mo yare no ayasabia na ekọ no nsuto a etuetue enipa nyampa na so hospital mfidie ni ho enti ma memmoa se ne be siesie hospital no na asom Ghana nyina wo se koku apai minia me wase mi America na ye me yase me kana fidie so ne mu me wase me ka se Ghana se anyansafo ne dɔɔso sen agimifo na nke be competition ne mum na me se agimifo ne dɔɔso sen anyansafo ne nti competition entimi ma Ghana da me na me kasa se mu entimi nsi se anyansafo e dɔɔso sen agimifo na ka Ghana be competition sao because me ntia se mebusa o wo so ntia se abebusa me ye be ko nkyerɛkyerɛ mu ansa na me bibia ma ye ne mum agimifo no e dɔɔso sen anyansafo nti no competition wotena ba bia na kan kwasi asema obi atie se kom obi akokomfo ho wunim se ade a wo kan number bia wo so baje 20 million wasi mi tua ma na mi sia biem adwene ne adwuma e se dipa 20 tua a onkoi ba me na hobi ma fa ho bai wanya business wanya getri a ode ko bibiri aboa ne ba e se nyansafo do so obi be ko so ebu we betima free o man foforo so aba man Ghana mu abra Israel ne Ghana ye bibia ye pe ye nwie kura Wailing War ewo Israel ye fe no Wailing War ye fasuo eno nso no Sofia ne maame a wo ni ye mienu ni date of birth ye mienu ne tin number ye mi ono nko ane onwani o wasase so ne maame a wo ni ye mienu de wo na hia mienu ne tin number wo di tia tax ye mienu ni din ye mienu boaten ene Jamfi ne nkrata we mu o se ye beko nyesa kobu Wailing War ne yakosle Israel ne abubi ne yasa ato ne de aba be hye Wailing War ne abu ne atua ne nyina yesika ekoso it is all the century na be TV so na wuntumi hu sansem we nka na de ono bu adaache bi wo yade a because ko ani gidie wo ban a yade wo beba be hwe na so wonte ase a na so one day na da wuti mu no century no we afanyene minia so musi Israel o man konkron a ai na nansen se entokwa sikro nim enye se nansen kro gusu ame no ka se wo mo ko Hamas wo mo kum wo mo saa ne fo no ebo paya na se omoto bom omo ye ni nyina bom omoto bo na o man Ghana de baby entokwa asi no ye kopa de wo ho na minim se sa entokwa sa tam ya na wo se omo kokoto sa wo ne ba se de be tuo betima kan wo okay omko anu mama bi no mama bi me ho awe ababa ne sa ka asem foforo bi nana wo se se bi ye beti ye wa ye ntie ho kra no mo ho nto wo mo ne abre ye mfia asante se ne awo e na asante ade to fi mi nua wi to fi no man Ghana asante fo te wo ho ma wuo no ba be no mo de koto aba kan krom kra pipe nko e be twetwe ne mamu
Afia Sazine Gaka was say, Omo Baya Asante for Bofu na Asante to war, ever Asante Ma ho a, and Rombe hu se Ghana se bi beka. Now, Omo nya so se kwa utu so ema. Abipo iso de obebre pa. Utu so ema o. Okay. Hwe. Bebre o ha ye connect so ni firi na eko. Omo wanya nkwafa asem ma o. Me se wheat of e. Die be ya o. Ah, was so ya bremu. Ana Asante, ana Asante. Ana mo sori ana nam ya Asantini, ana me ya Asantini. Mo beto mo kra mo ntemo. Na se o tie we ya nya otan. Eno ne ende time. Se de me ho abatan na no mi se afi we. 2024 yi. Ye wuro otumfo ho aba asem. Na Black Power ho aba asem. Nyansapo so ho aba asem. Na ya na ye nwanwa se bitimi ye program wa ha. Na ye won krofo bi o mo fresh ro wiase fo no mo trete wo. Eno de ya na menti afi. Na mo no mo Yusufu ana. Na mo number na so. Se me untimi mframe na meka was o de open. Se obi a wo ya azan bia wo Ghana ha woni ne interview ana 024444 over the number so otwa gu ani. Yeah, number o call the videos awodo a eda so. Ewo na wonyi ni se yenso ye ka ho bi na aba ne sei. Nyansa ne doso. Because ye mframe Cape Coast a ma kwaje. Ye mframe nkran a na ma kwaje. Se mate se Northern region ho se Damba festival se bibisa. Eno so mate metete se wo hene besa akọ. Mo besa akọ se ho. Eti anya mu nso no mama na basa. On se menua aduru time a awo se ye ka no kore. E kire nipa o. Akom nya ehunehuna, akom nya batakalikase. Akom nya se debi nya ehunehuna da kra. Enti se me no ti wo ya. Ehunu be ne wo. Me de ne se me ma kwan. Am no na mo wo di manim ye fom dia me bo odua ku. No kra se na me ka kire o. Afemfiri. Me bo odua ku. Me se wa bla bo basa. Obi otimi papa bi otimi bone o. So me kwa makom tete no. Menim dia menya na akom tete me ni abosom no a na me se me no be che. Enti wo so dia wo ko ye no, ene de wo mo follow nche. Adan na me followers e che me de. Wo se da bi, ni kwa se meka. Enti be si. Meka o. De menim meka. Adura menim no, me se ye de wiase nyina ma me followers bebrebe. Ye do mo me se me kwa me hwo, me ntimi hwo mo. Ti mo peda na me san kire nuru. Because ye followers ni bi yale. Obi won ma em se akonya no nso ka ho. Esamo Nananom Akomfo amohwe o pese woni edi nkoma ade fe. Hey! Minu ya jai na o kamla man woni mgrofo ni nyina onko. Wongo zapo. To da ye se me ya na me bra, tim de be se bosome. Na ma kan za na ntia se be adwuma ya adwuma. Onko Edimpa ohoi esi ahunya. Odimfie bebre na aye station no. Obi mfa just one day. MSL 244 MSL no. So tiase. Onga zo mo number kura no obo. Nana ababe yi se ye ntwa na sem no so ho. Ye ntwa so. Asante for ya ye bi ye nyai. De obi abaye ne se asem no waka. No afa akire no abepa chew. Asante de be chew. Nemu ahonhom mu de mo mfa nchew. No kura se na meka. Omo mfa nchew da. Na se we de ani so na ho se. Menu ajai. Ye wuro setu. Abebiu. On sa blofo wa asem bi o se reincarnation. Asante for your friend abebiu na se kosan. Obi a wakwa abebiu. Ye wura ye nkrofo na omo ya honhom na mo ba nipa tibiam ne bia. Nti enko sa akwa. Tepi. Oboaboa no se de sesere ko se oboaboa se be nkwasiafo bia no de gya atum no. Ye wura so oboaboa nkwasiafo bia no de gya atum. Na o mani mu adwoke. Ye nim se de ye wura sitie o pa asomdue. Onye kai wonye basa. Omo a wo mu di atam bi e kosai sebe ye nuanom anwonafo ye nuanom kawfuo enye kawfuo kra kweke ne mu nko man hene na de na abeka de a kire Oh je metimi aka kire ahemfo no mo de da no se omomfo mo nan si fom se obi ebe kasa tia ye wura na so obodin se wo ye tribe we a e sere wo hene ne se omra bonten na omeyi ni se nipa ne ma onsuman Onua na e kana asem unim se ne platform nya yin ka kwa uma hin kemetima address ne pa because ye ko social media no kwase na mani nye ho se de BCD papa na tem no mo sa de se mo na buji no so ya anwonani no mo sa de kwa anwona ye nim se anwona so ne asante ye te ahogono so ye be sere se omon try na ompe omo maame no omo papa mo omo fa picture ne tag wo mo na omo ndi omo maame no omo papa matem se wo a wo bone a wo te wo ba bi nka ntino ye be sere ahemfo no se e se aduru time se wo se asante
Be bia na manso da bia ne yesiesie. Da bia me koso boso ebo tatima man hene abaso. Se tete kun no eba no na konwa na asa aba. Oba nyina me nteto aka sem bia. Sese no ekun na ya kun nyina ye si benya mpuntu dwuma wo. Na obenya adwuma ye na benya adwuma ye. Ena hia me sisi ye. Ti da bia me ka se enka doma hene ne yewura competition ya no mo ma no. Esa beef no. Enka beboa ama obi atima tra ye ne kuro ye. Nanso media fo da woroma. Oma ya amana koya boxing. Se doma hene so ye ne kuro ye. Ena sebe wasiesie ne kuro no twabo yewura. Yewura so be siesie ne kuro. No so atwa ne kuro nyina no so de akoto ho ne ahwe se doma ne asante de ye na nkeye na ye competition. Hospital de ni ho a yewura sibi. Gin ya o ye afi wa bie ena mo werefo mo bubu mo were na ko bie factory kese na ko ho no ko bubu mo were nka wa no ho nwi ya ye sei wa fa babalen shop nanka nanka obi anya adwuma ye so ho ohini bi kura so wa top lag ya ai sa o hin no ono nso na adwuma na esopa wa top lag ya be se 10 wa fa ho fitafo ena wa fa boys ya adwuma obetu o kabo so me oh you know very good ne mpa ya ye bo nyina ne se so ohini bi dia ade papa ye bo o man ni mu a se be ye ne ye fa wo mo no so no a mo hu nim dia no on fa adwene pa enkonkoye ene obi ya ban adwuma ta mo pe na okwa adwuma okwoka boy wachi bidi o kan nka nti e be sere ye nuanom na se obi ka asem a na enye wo hene na tete ba ni mo ne maame ne papa na tete I no dey mani nyi ho because kwa da se bre ku amu ana me refinity me refinity enye fe o hempanyi nyi ni se ono no kra na o ye man he na bi na hwe ba bi akwa wuwe na hwe ba bi ankran we se bi tramoni bai akofa asem we nyina ade abai papa onim ho hwe onu ntimi nkasa nti na mbom no se wo tena se so be kasa atie obi kuro mu hene a obi so be kasa atie obi kuro mu hene no ntimi so kiase se me ba ye ena se be madwene wo fom a betima dress wo hene no firi no so akosi pom asumi nim no be to fini bi ma anu anza na edi anza na ye betra mi nko hu bi omo de daada me hu nka maka to se to fin akeke hwe me hua hwe edi ye bese ye nuanom asantefo mo yade mo kire do mo kire se yewura ye som no nenso no ani die ni abrasim yewura kra enfua de momo ye no so se muni atam na nkodi wo man hene atam ka o shaase na nka o ma ukuro mu hene bia station bia ma na nka watena so aka o firi nkran kwawu abankran be di pa wo hwe de wakofa aba obi so firi anwona ba be di pa de bia me ka se wo de wo so wo ya anwonani na wato nwuma fa anwona nkwa anto nwum na be ho be bia onwum on se eba ne sa akra na wo ba santina mu bia obesuru because ni ye pass ye woni pani bi wo ho a emfa wo ne de asam ne besi akoye bia ohun nu nsa wo ne afia Pokuaa ne nsa be kan nsa be kan because autumfo na oto no ye sum ne sesa be musu wo ade ba ko aya na ewo mu ne se nipa ne beba no no watwi makeup sia ene oba de beba santima bia makeup obetwi no mu na obecha Michael Jackson enti mu na hu no what ase e be sere on se edurumle bi NDC ni MPP se MPP bepa wa na wo NDC ni nkoye bi otu fie kro betu se bia na unya sika nsi dan yo ena unya sika so mi adwuma yi bi enti se nipa ne ye santini na akase tia na hene obetu o ade we num sanson doso wadwuma wo ye adwuma wura kra betimi yi wadi se wa dan fi wura betimi akase obi a wo kodi santini se wo ware santini obetimi jawa wale ya sa me ye santini na atimi fie na ha me da sanse mu na akodi metu me yere ni sa baba we ya enka meja because na watimi adi otu fa tem se dia se ne me di onya me dia enti wo bekọ enti won se ne ye sore ba wonum kasa be mo hu ba bia wugina hwensam ya mo kanti ma mu benya kuru papa ati se me amma wa mana ati se wo amma wa wo mo na ebia no mu hunu se awale abo mo se de dwonso aba akoko na sa awale mo wo mo na mo pa ni munyam a unko biwa no nkaka sa asem we enye so ebia na obenya de hie bia be ware ne de na ba manhia o na wono be wo ba na oba no be ye de hie a enti wo fi se minua ensem ha nana me ye ni enso sere wo mu se ya walwale ye ho adwuma na wo mu no se be nya papa dia enya o maame bi dia obi na abie na adwuma ebie na se nipa no no otumfo ye fa de bia no me ka se
Ghana ekuta asante ene nkran se wan hwe obi o wa adwuma wa akra bia obi okumase ha ma me ne se omu di na tam nyasam keto awo nti ye be sere se business na nipa no oye se de be ya ono so betimi afa afoforo no waboa mo na mo nsa akoma no ne mo koye kasa twitwi a obekọ akotena nti se me be bia adwuma se TV station ne manya sika ne mabia bia nti sa ma me na application ba me fa na se adwuma company bi wo cross sponsor sa eye TV station ya ne obetimi akasa asante no dentim nti esunsu aso ne doso nti sister menye biem doso sunsu aso wo so doso pa so wo obi asante ne bi ne wo twem pana kora na odi agora obetimi de akobam ane amuniki afa condom ho no wada ama ahihyewa mu adwane agyawo bibia betimi asi enza so de doso no kwasem ni me wa we no obi ya doctor ni no ya asante ni wo za wo fepu kra na edu abeya obeyi na ni kra hwe won hwe obo pane bone aya no kra enza so de doso aya lot aya dwen wansa na abeya waye me kai jeje Lawrence emre bi waka se ono kwalebu onko hoda okombo won pane bone yakunu kwalebu ho ana okoye a owuye nti se papa ne tiase a obaka se ei kwalebu ya isa kume omanga na ya tiase ya de omampanya tamres akwa akosi maternity hall si e kwagina wo nti nipa no mteke mo hu se be ma no mfa no so anya no kura sai amse ya ka ke ye bia nti ba ne se no wawu se wuo no wawu se ko tiase ya no betima ka se wo tiase ya no ko betima ka se nya maternity hall ne dim ko si mo kan wo kwa hospital bi na abechim se nya no o mboa na ono so ho biara na mu ne ko si wo enti bisa ho se as a president ti ni doctor betima ko ne fie o doctors be bring enti ya no ma hwe ne fie eto da on se efie no emfidie no ne niema no ya na ne nyina bi ni ho enti eto da na no ode a wo se adu pie ni ade kwa ya sabe a hospital ni ade na ko si maternity hall yewura obekọ hospital kra sabe ya no zisim na so ebeduru die bie mu odin no yede ne bekọ no ho a doctor fo na wa ha ne hwehwe so ofia na bia o mu ntumi a ne yede na fro ewirise o mu nka ye hwe ne ha ya won ko ba bia na Akomfo bebrebe egu ha ndi ntumi na duro wonu so yewura ya la tuma nkwan nkwan ntumi na duro sa ewede ni minimu da tuma nkwan nkwan betuma na duro mana no tuma nkwan nkwan ana betumi de duro aka no tuma nkwan di bre na so abuja wo so wada kura na tuma nkwan ne betuma ko nyane no nka tete no nka tuma nkwan ya no pa bia enu ntina tuma nkwan henda ne ya abrosan a ye wura de ahemfi ho ye dantia se be ogina wo be hu de ekoso wo fie ho bia so ti ase enti se wada kura na ye wura nsole da bi mepempono no ma wura ho no akọ de ekoso o wo sa tumi no so timi ko wona kura suman ni nyina ebia na waso daye na okoka a kire ye wura nanso no ye sare ye se de na kwabre ye wonuro wasase so ya ye wo bi wa nti ye besere se enye se ebia de na be fu play akọhwe ne ho yale nti na wonsiesie ne man ahaya no yale na se ebede de ade ne ade akra se Akomfo bọ ne ata yare fo ama Akomfo pa beto no enti se obi ansoso so ha ne de obekọ abochi na se obewu eno nti na opese unim se ade amani je kwa me kofo on se emergency the whole African emergency accident ho sa Abidjan fo nyina eba obi eba bibi eba ade ne yenhwe ne yenye ne yie so ekọ osi odinatem papa so obi ngi sika bi ma no Onua nkasa ne nyuma bi obi ne akonwa ne ho sika na je oboaboa no a na ode aba okopa bosin ya no wonka won ne ka papa no de ka bebre Tafo market ene Krofrom market ya brosan pa ya tesi na de nyina kwandam fo akotwita proba ka se be himagu so aden o man we nana yem fancy ati ya fancy a ade bechi ti enu aba ne de mesre ne se maybe nsi bi ni ma honhom fa nche me hu bia ku bi ni nam social media so we dey sorry dey so say wo ma ba be pachew TV3 empanyimfo abe pachew wo nananom ho ama nananom invite wo mo say wo no mra himfie me hu say na social media so mintimi nka say nokre ana say nye nokre enti yem fancy ya ye nka ho asem ai ye nka ho asem na me de e ba mo nyima sutire na me mfama ni nko hwesa aba ni bi me mfama ko ni sa aba na wo kasa tie ewura no ebe na bro mde be shake ejim no mde aba na asante fo ma no bisu nko gina ne mfa ntoto wo mo ho hwe because senka dancing crown na yitwa no
Menim so di hima ba binti no twa dancing crown bia ba ono de no aye na bro fo no de em se wanu mojedura no pay sisi so saa ameka wonan hu ba awya yem fa yenzi anom na yen sorry so yenko asem we maka na mpese me saka na me de sorry se ye wo bre a ye wo mu ye bre a o senka Ghana se sabiye ku sabiye kronto ye nim fa so wo nipa bi so a ke fa saa kwan no so ye de pem fa so de free otumfo eko Prince Charles ho Prince Charles any UK any Prince Charles sanse onu na am UK man no o rule no ti se Ghana epe bibi e de free Prince Charles ho no onu nso obi a ogi no tum wo Ghana ha any otumfo sanke ye besi ne so na nke sense papa ene ne nkasa no meyi we man ya enka ye benya ne ntem ye kwa America man ya wo mu gi no tum prekope amansan ku bata United Nations agi no tum prekope ti wo te choko ho baabi na wo te free minufu so fa bode betum choko won kan na wo te brekum ene doma ho baabi na de wo se unyi ntumu a ewiesi nyina agi ne tum ti de mesre ada bia meka ebi se ne kire bosomtwefo a me nananom wo osaba mama nkwaduna kontanse man hene mia kasa mi wofa minia a oye pramso hene nana jampontua minia jaache hene baafo amwaten se ababia mabi mu ebenya ne se abiem empo se MPP e retain aba no 2024 ya yenya regional minister obefiri jaache yenya education minister obefiri jaache MPD ebenya bi wo hono dada bosomtwe yensa bia ne yetira nye ni anko ntumi ansa anko gina biem party chairman obefiri bosomtwe yenya sampanfo mi ensa we nyina wo kwan no so se nananom mu mfa sa akwanya we so na mo ne wo mu nkasa mfa mpempu ntudwuma mfa ma bosomtwe na wo mu firi so a yenya biem da ebi ne otumfo di ebia 300 years achi ene yenya otumfo otoso mienu a waba o se tutu otoso mienu the next 300 years ne yenya yewu ekwan ne bre nanie mum yemfa sa akwanya we so na papa ne ewiesi nyina gina tum prekope no yemfa mpushi no yensire ne wo mfa mpa bibi mfa maye ansa na bre ne beso a obekwa awakọ ayi Nyansapo kasa mfoni so ye de musi ni asoro so ye mum nyina mmo ene hwe wodi ahero wa medi ene ebusu apani owusu aduomi bibi koi na ankoyi a madama wonfa nche enye bo apayo se ye bekọ ne sa odwambubu bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa